Se onipa bia se wu a na se de to adakem na se de kɔ esiye a abrɛ de wahye fam a yaka ahwea de gu so no webusuafo ebefiri esiye hɔ ɔnamfofo mo dɔw ɔmo pɛ wasɛm ɔmo nyinaa ebefi esiye hɔ within by 5 minutes mframa din bi ɛbɛbɔ ɛwɔ onda no so saa mframa no yɛfrɛ no nkyinhyia mframa ebi mo so frɛ no motia mframa saa mframa no ɛbɛbɔ denden paa ɛwɔ onda no so na no akyi no wobɛte kokoko ɛwɔ wadaka no ɛso wobɛte so obi bɔ kokoko ɛbɛte sɛ deɛ wohyɛ wo dam a obi ɛbɔ kokoko saa ana wobɛte ɛwɔ adaka ne mu na w'ani so bɛtew na sɛ w'ani so tew a bɔmpaeɛ asɛi ana asɛm no ɛyɛ hu no because sɛ woyɛ onyankopɔn apɛdeɛ deɛ a wote saa kokoko na sɛ w'ani so tew a ɛwɔ sɛ han ɛba wadaka ne mu yes ɛwɔ sɛ han ɛba wadaka ne mu sɛ han ne ba wadaka ne mu a ɛkyerɛ sɛ wokɔ ne yie ɛkyerɛ sɛ woyɛ onyankopɔn apɛdeɛ na sɛ uti ankɔyɛ lucky na sɛ w'ani so bɛtew na sɛ esum ɛwɔ adaka ne mu pɛ adeɛ yɛw sister brother adeɛ yɛw ɛhɔ no wobɛsɔre efiri adaka ne mu na sɛ wosɔre a wankasa ontumi enkontrol wo ho wankasa ontumi enwen emfa ma wo ho o life ni abɛte sɛ deɛ di remote ɛna ekontrol yɛkasa fa ha ansa na wafa ha yɛkasa wura ha ansa na wawura ha ɛnyɛ wo ana wode wo pɛ ɛbɛnante obi ɛna ebe control ante sister abraba wom ɛwɔ asase yi so yi sɛ wo a okɔ ne sɛn wadaka no kanea bebem anaasɛ esum ebebem sister asamado na yɛka ho asɛm no ɛnyɛ fediagoro sɛ nka Nyankopɔn ebie w'ani anaasɛ woda na wo so daeɛ ana Nyankopɔn yi asamado ɛnoma ɛde kyerɛ wa sister nka de kyea nka de nsa begu te na wasu ɛnɛ utu obi fo a ontiw obi wɔte bia bɔne mu na wo ka kyɛ ne sɛ onyae a onim sɛ wodidi n'atam sister brother unwu ye ni nti wo fi sɛ wa na ɔga na da owo bɛfa wo no na mmom ka hu sɛ owo no ɛyɛ mfasodeɛ ɛde ma nipa bia nti yɛ den a onkyere boda Kwame Nkrumah wɛn owu kɔ Atamils wɛn owu kɔ JJ wɛn owu kɔ Ebony wɛn owu kɔ Owusu Ansa wɛn owu kɔ Suzy Williams owu kɔ Katawre wɛn ɔno nso owu kɔ Santo wɛn nti sankofo na ewu kɔ a wo ana obɛkyere po sankofo wɔ enum na ɔmo wɔ sika ɔmo sika ntumi an survive ɔmo wo sika bɛ survive sister river na wo hye no ebe ye jai wate river na me se wo hye no wege no sister ebe ye jai brother obi yire na wodi n'echi no me se nka bɛyɛ na pasomdwe a nka jai wate kites na wode kaka bɔre so no eni nto hwi na wo hyehyɛ no bɔre na wode toato wo bɔre so no sister asotwe bi wɔ hɔ asotwe bi ɛwɔ hɔ Christ asomdwe yi enka sɛ ne ɛna first time ana wode hwɛ me video channel we so a me subscribe na channel we no video bia wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ so video bia betimi lead you to heaven wobɛnya ahwɛ series bia betimi abɔ wabrabɔ a betimi abɔ abrabɔ a ɛho ɛte abrabɔ a ɛyɛ kronkron wobɛnya ahwɛ wo channel we so etimi serew anya sɛ preaching sɛ nkwa na wobɛtie wobɛtimi ahwɛ movie bia
wobɛtumi ahwɛ short video bi a wohwɛ wie bɛka sɛ video yi ɛtɔ me fo, video yi akasa de akyerɛ me. Wobɛnya ne nyinaa wɔ channel wei so. Mesrɛ wo, subscribe channel no na hyɛ fa ma wo nua bi na ɔno nso mfɛntu ne ho fo. Bɔne bi a wɔn bi atwe ho firi mu wate sɛ ɛbɛyɛ na sɛ owuo bɛfa wɔ nnɛ de wokɔ a wobɛnya baabi papa na woagyina. Christ asomdwe yi ɛnka wo. Da sɛ nnɛ yɛbɛsan so ahyia. Bye bye.